Seda, I refrain when nipa ho, and so damn in payane se, mi remfi papa why me, esiane kajanya sedo, I refrain when nipa ho, I dear banko na misrene se, mi remfi papa why me, 1, 2, 3, na se mi bum pom kosha mechi, baby I'm friend, baby I'm ready, or therefore, one now better me on your way. I said, Miss Susu, Sissy, stand back and take account. Or therefore, wait there, it had to be you. That's right. I said, me boom, pom, kosha mechi. Baby, I'm a friend, baby, I'm a bee. Or therefore, why now better me on your way? I said, Miss Susu, Sissy, stand back and take account. Or therefore, wait there, it had to be you. And take money, yeah, money, oh, money, oh, money, oh. I jump into chamo, money, oh, hey, money, oh, money, oh. I don't throw away salute, yeah, money, oh, money, oh, money, oh. I jump into chamo. So you held me close, so closer than a brother, so closer than a brother. Truth is, I gave up on myself, cause my back was against the wall, and it was one in us, yeah. But I gave you a call, and you answered my prayer at once. You made a way. But I gave you a call, and you answered my prayer at once. You made a way. 1, 2, 3, and 4. Me boom pom kosha mechi. Baby I'm a friend, baby I'm a bee. Or therefore, one now better me your way. Hey, now say me susu sissy, stand back and take account. Or therefore, wait there, it had to be you. And take money, oh, money, oh. And I throw a salute, yeah, money, oh, money, oh, money, oh. I jump into chamo, money, oh, hey, money, oh, money, oh. And I throw a salute, yeah, money, oh, money, oh, money, oh. I jump into chamo. Money, oh, young hey, money, oh, money, oh, money, oh. I don't throw a salute, yeah, money, oh. And again, money, oh, money, oh, money, oh. I jump into chamo, money, oh. And again, money, oh, money, oh, money, oh. I jump into chamo, money, oh. Chamo, money, oh.
Abechia, 80 something amuhui. Eye, Yemiaba, Dora, Ono Adikua, Watu Kurumuha, F4 and Eba Beche. Nananom ene ne mpanyufo eba abetena se nana ene na trankonwa nananom aye ready ayato santene fefefe na eba abechia aye nana enom ene nananom trankonwa ene amafo abuna to santene fefefe na eba abechia me kamishina ufure ya I am for the essence of the country, ever Abeshia. Nana Okodov, Nana Okodov, Honey Abushia, I shall thank the ever Abeshia. Aguapa Achima Aquamuhene. Achima said, Aquamuhene, Nana Okodov, Nana what? Nana Piao, Nana Piao. Nana Oja, I don't want to go. Okodov. Oh, that's one of those. Oh, this is that time.
Nana no yada wase. Yada wase. Yada wase.
Sister Dorothy. I was here for the Munina Assi and then anyway. Yeah, Papa, I saw for no so and then they boy and Tamuha so Yamamuka Apaba. I don't for any. A chitina for and the name Waha Yamamuso Munina Aquaba. I was sure for I was hanging Yamamuna Aquaba. They say, oh, hi dear, now Mr. Noah, and she Yamayina Aquaba. Now I'm Yenina Enim at the pro and Otaitia, and then they never be Shiaha. Na ye nana ajucha enunti enanede ye waha se eba beye awufusom anase eba benum nachi sikasa enunti eye nidoba dora dodo na hoho eba ye de omuni se ye friend Gladys dodo no your friend Sister Agnes. Yeah, your friend Sister Dola. Oluti enane yenina yoha se yeba abijano na yabo ne mami achi sikacha. Lesanti men's club and so moha yamamu so akaba. Na sedia na oh. Adia bia ni ha oye na se uyi Nyankopon firi mu a eyi ko Nyankopon oye kokromutie se dia no yesa no mofa entimi enyi enoti na ya shasi die na esese yenya onyaminifa na oba de empire for emaye DJ wadaroma atene obetimi ama enyomo no akofom ka amame ani die kwan no enede yewa hoho ene achitunafo edom bebre efri achirichiri ebetene ena enede oba abeka yensa enunti yeda Onyankopon asese ode atoi enyina efri achirichiri ene bentene na ode wona abeka ye ho mecha hono yebetu yensa afre yen papa a ofri avenue eye Pastor Dobrick Ofri Avenue onana eba bidi animu amana yabom paye Pastor diaka ejai assurance. Praise the Lord. Hallelujah. Mr. MC Medasi ode mema ebusuye nyina yakọ ene shedi ye Sister Dola de minu ano nti eponni na onti ase na obisa me bia a menim no menu ya pa nti se me wa ha me ka busua no ho asofo ha enyina so enyimre mamu nyina akwaba na nanom so mamu nyina akwaba ani adofo ha nyina sania MC ka ye no bibia ye bia ye di onyamedin ene hya ase se ye party ni ani age se ayia ba aye di ayroho ni nyina mu onyame nka ho a ye ntumi emfa nko awie pa Moses ka sembi ewo enyom aye aduokron efiri eduno de ba no o ka eduno a o se onyame ema onipa nkwa aduoson se boro so a aduowoche obeduru edumienu no a o se Ewurade kyerɛ me na aka na menya nyansa akoma yani atie nyina obia no a onim ne na de aka ewo nanim na enyimre de aseda me mo Nyankopɔn
Yamami enfie por waha. Ani enum. Obi okoro enum no kura wonya. No okoda daada. Obi su kura enya half. No no so ko. Obi sunya quarter. Obi 30. Ichem yensa kura no a obi anya bi na ode ko enti enyimere. Yebeka se onyame waya ade. Amen. Nipacho yebesimi asore tire na so kakra. Na ya danya miase. Na ya bom pa ya danya miase. Watena se ache pese wotene mu kakra. Bacho tene mu kakra. Tene mu kakra. Orinya mioda Yesu orinya mioda Messi orinya ame okonkoro sha one day wosi ye Daniel na ni ho a wo awurade o kan ye ho awurade anumre ka wo ho awurade anumre bo ho ban anumre chichire wa nwere anumre sha one day wo Yesu Kristo udimo ebia no obi di awiro ho de ba ye onyame a wo awiro chichifo eduru brebe se ya no obi akai ne de yem pai bo so be chichire sta ni pakora ne nwere wo ba sha ne den ebra ya ba hai ma ye free anko empo bi di awie bi bai obi di amane bi bai a mo kase ye call ye sister dole ye ase no ampanyame wati wani ma kire me enya ayro ho nko a na mo so obenya ni chie bi obenya hodi bi obenya yaresa bi odi nhira bi odi adom bi be free akofie ahya wani mo nyumre yi na me mo abofo be di hene ebe twa mantama agyina nhia na ye basa basa de wo Yesu Kristo ni mu yesi ano kwai yenim se awie be koi ayie be koi ye pa ye wie so a ba bi e free ba ye so wo de be kwakwa kuduru wo ye ne yesra wo nyame agya nyame oba nyame nkonkunu di mu ye nyina yanka emi kase pa amen that's Asafo yeda sibibri everyday insha we pray. Abushanfo yeda onyankopon asibibri na edi ho santene bi ato fefefe eye aduana ana ato santene obose obo abechia eye aduana fo na kama aduana fo ana obose ato santene fefefe na yeba abechia aduana le so jakane Ediana chief prospita Santa Manso Sebia Brusebia Yado Amwakarenia Dana Ediana Amwakarenia Dana Frikobo Mona Nano Boya Claudia Sari Oboya Claudia Sari Wadi Defendi Abapan Kwaru Defendi Ebo Mona Nano Adamia Seta Frikobo Wabi Diana Nadia Diana for Ediana Nana Koba Mini Koba Mini Nana Ampinda Simprana Nanimu Nana Diana Chabra Diamukuta Dia Sadia Bayay Ediana Chabra Dian Compasatory Mwakra Bwane Kramai Wakrama Yajasinanu Mona Nani Akanfie Kwa Koto Akwanye awani nishona nani ediana fo ediana nani asante kwa amani akotebe brano nani ediana fo kwa amani nana amudi kantankranti ni dufa kwa kwa ediana nani domaji mabedu doma kusini domaji mabedu nani ediana fo nana mediana ni soja kane Ediana nanani asamanka se mwajami Mona nani atum kadeini Atum kade feshedi ya mwana nani ediana fo Ediana nanani otikure mutiare Otikure mutiare ni adimatia tuwana nani ediana fo Ediana nanani kwa aso Foswa dimani DJ Edas Kwa aso ni mponia foswa dimani DJ Edas Enchena oyoko fone Hey, for so abechia. And I say yes, I let you. Ediana abechia.
aka akwamni oyoko ne asonafo bekra ni ba bia be wo enkai e be chia oh enya me ko ho ha oni mutawa a obo e ma ka o yera mas yeda munyina asi enche krana ye ba biti onkofo asem mejidi jumadi na ena yatu ye korean mu ano enuti anidie mu sade nyina ya mamre ne ya mane city no unimide nti a oha nti wadaroma ohwe kwan anhona ubia onsani faso ura mu a wonsabe nkumso emeba wa fefefe biti ho ade so na ako ye wa mamre fefefe obi wo ba opese oga contem enunti no wadaroma na agodi uhuni na aye fefefe yes sister Dola ye mami Dola ebra onya yi otonansa efre efa bebre efri achirichiri ebinum free dijon timiti ana waka wow said the obetre no wate ase no afa de saa ebinum so free mase ena ebi free avenue enso by ena strike box efo enso so ewa ha ena ebinum so efri parish eba ha na ani de kwan so no said esitie no edom no doso tisameka se mebo avenue fodin na mabo pari fodin na mabo de keka ho a ebre no ebetia yen enti ani de kwan so yenu no masefo ha ombepaja omuna tulusufo so yamomo akwaba obi biara ofre mase ebae masefo no bi ewa ha opani yeba ha kwaba bebre masefo no ena apaja wo mumu no ena struggle yenu no struggle for so mama to ne safro papa arade enshirao bebre ena ehekrampo na kampo Dijon ni Leon Leon mon fa chemi French ni nyama papa kaka Leon for so ewa ha mame yeda wasi pari ni de minim ni din me akasa me wofa asa owa ha ono so ona opeja nensa etu ono mame baso a enua no ndie minim ni din pa owa ha DJ wadaroma ansana yem papa edi onyame asem ebeba no mame enyomba komienu bi na yentoaso Matisa
yɛda wase adurubra yɛde onyankopɔn asɛm ɛba sɛdeɛ mde kankaeɛ no onyankopɔn asɛm ɛyɛ kokrobɔti yɛntimi nsa ho ɛmmɔbɔ da biara da ɛno nti yɛntimi mma ɛmmɛyɛ yie na yɛde onyame asɛm ɛbɛtɔ nkyɛn sɛdeɛ daa yɛ no yɛntimi nyi mfirim ɛno nti yɛn nyinaa yɛde nsɛmpɔ no dede yɛ ɛbɛfrɛ yɛn papa pastor adu bra ɔde onyame asɛm ɛbɛm so bɔ nsɛm kakra ɛma yɛn pastor papa radi amen. Yebesi trust me abo. Mepɛ sɛ ɔde wo bɛhyɛ Awurade nsa ɛnɛ anadwo. Wasrɛ onyame asomdwie ama wo ho. Wowɔ asomdwie a wowɔ ade nyinaa. Ɛberɛ a Yesu firi asase so ɛnyɛ nipa hwee ade wɔde gya nipa yɛ asomdwie. Ɔsɛ deɛ asomdwie na mede gya mo. Nti saa berɛ mempaebɔ ne sɛ wobɛsrɛ Awurade asomdwie ama wo a wo ho. Asrɛ bi ama wo ma, asrɛ bi ama w'abusua. Wasrɛ bi ama Tulusuman, ahɔhoɔ yɛ w'akɔntuo. Wonni asomdwie a deɛ wɔwɔ nyinaa yɛ kwa. Awurade ma w'asomdwie. Awurade ma yɛ asomdwie. Yɛda wase adom nyame. Tumi ne nkɔbra. Anadwo nso ɛyɛ wo pɛ, ɛyɛ wo nhyehyɛeɛ, ɛyɛ w'adom, ɛyɛ ɔbotaeɛ. Bra ne bɛdi hene. Ma yɛ asomdwie na ma yɛ nkwa. Ɛwɔ Yesu din mu. Amen. Je suppose que ce soir, bonsoir à tous et à toutes. Je suppose que ce soir, nous avons des Français parmi nous qui ne comprenaient pas notre langue qu'on est en train de parler. Donc actuellement, je vais présenter le pourquoi nous sommes là. Nous sommes là ce soir pour notre sœur, notre maman et notre tante, Dora, pour le funérail de sa maman. Sa maman était décédée au Ghana. Elle est partie pour faire son funérail. Vu qu'elle habite à Toulouse, que tout le monde n'a pas pu l'accompagner en Afrique, je suppose qu'il faut qu'elle fasse le funérail de sa maman pour que tous les Tunisiens, sa famille, ses amis, ils puissent assister. Donc c'est pourquoi nous sommes là ce soir. Donc nous avons commencé le funérail depuis et actuellement nous allons écouter un peu des paroles de Dieu avant tout commencer. Je vous remercie beaucoup. Amen. Pastor Dominic, Amen. Sa pastor Odrabion or your Sophocasia, Assemblies of God for Sophocasia or Unyame Unshra. Yet the radiasi bebre, ebeti Unyankopon asem. One continua sem anye bribia oye. Odofo ewuo no ye konoma akoma. Oye den ebeduro so. Ene yeja obi kwan ochena ebetumi ayeme adekye ebetumi ayawo ntisi wo amen. Ene me no ka asem last bi ehia ha ya me ka asem bi wa ha no se onwuma ebedi wachi se wo kaya na me ka asem meto aso Yenya semono efri Yohani edisem anase Revelation chapter 14 verse 13. Mami mesi ubetimi akenkan ama yenia. Yohani edisem etire edunan nchichemu edumiensa 14:13.
What's in a meeting and it be free, so I can't say. Should I say? In Shrani, a woof, I won't a radical fish say, Ericoi. Oh, homeless, Anne. I told the chassis. What's in a meeting and it be free, so I can't say. Should I say? In Shrani, a woof, I won't a radical fish say, Ericoi. Oh, homeless, Anne, or Babu if you were brave. Now, Numa, Amen. Mammy, amen. Oh, I see all what teeny free so a cassatra and said, sure, 2 or any pa, Nanya and just so many passed. In Shrani a wufua, woe a ratimo, a free say a queen. Was a woman say, I am no crack, now of common everyone brain, now Onuma. Eti womachi. Shoni enaka say unuma eti wachi. Hwenani katra na say unuma. Odo ono ya akakra hwenani ni untumi aye yase. Unuma eti wachi. Amen. Unuma beti wachi o. Enuma biya we na asase so no wuwu ya. Eno no passport. Eno no visa. So utu kwanya uhia birth cert, and son or your passport, and son what not for visa. As I see, so the what they call and your woman, and then no visa, and then no birth cert, and then no passport. Amen. Unuma a bit was it sure say a Shrania who forward will Radimu a free say air queen. Na okohome everyone pray. Asase we so home ni so. Ti asase we ya wote so no. Home bie ni asase we so. Ye ne ya home gise wo. Wumu ya woni ahomeje. Obi timi ko pension was me dey we dey me ko pension me ko home wo besi na ye adwuma. Anya hwe wo fie pra be do. Amen. Wo be ye adwuma san de wase ewu. As why you many Indian family, Jim, Sanya Yaria, and no cry, Yaguma. You know, Ben, no cry, Yaguma. And just as so is home in so. Or be to me, a chatted this a may call Ghana, Africa, Namako, me, a hopper, and alcohol. Won't you mean home because our town vessel, I'm was a fruit prayer back growing. Home me beer and the assassin so. It was a choice, a Israeli who forward will Ratimu, a free say, ye quay, home say, Anne, or cop me, a won't bring. So, Pamomia is all. William Widia, Winnie Homie. Ne woman so Yamuka. When you man a baby watch. Shall say a Israeli who forward. Enti ewuo bi ye nhira, ewuo bi ye nome. Ewuo bi ye nkunumutie, ewuo bi susu ye nkuguo. Ewuo bi ye asomdwie, ewuo bi su ye wohaw. Se wo emu wa Awurade mu a, bisa wonu asahene na wokọ. Wa kire mu ye no, Israel ye mu fo wo wa Awurade mu, na wo nso wo emu Awurade mu so e. Obi tu ko wo boso. Obi dua no konya accident mo wi. Bisa se okwe. Okopo obi dua kunu won mo nko. Obi abono wanya amokra. Amen. Was it true say Israel who forward will Awurade mo free say yikwe. Ho ne se an okopo me awon brain onuma be de wachi. Me pai body so be wo Awurade. Emu wa yakem. Emu wa mansumu, emu wa tinimodimu, emu wa damamumu, emu wa osunsumu, emu wa edutuomu, entopakumu. Wuwa Awurade na wuwa Awurade ma ye nhyirama. Wuwa Awurade ma ukọ home. Mesi asase we home bi ani so. Wo de wa wotena senti wa home da. Wuni home wa asase we zale nya bebo ni ba. So be someone in France and what did he
it is a debia who did the debia was over. A idea was something of nonsense. And the branded year, wouldn't be just a woman. A woman should never would can also for heaven. Now, when we are better than one. A Christopher Christ will a sin of one and pastor. Amen. Oh, I say, I never me. I want bread. Now, on Numa, everything watching. And Numa pain away an assassin with Swami Christ. And son of woman. And I may come for Christo Mamma says a winning one. Or better be the wee, didn't wait at all. It's not to send you out. You shall let you. Baby, I won't be our baby, I'm a friend of your also. What you show? I won't want to know. A woman and then I'm a fair. Was a seven tears your one fool when I'm a fair. Never saw one for such a thing upon one home. Not when young one. Yami here on one. A woman or any yammy fair. So what time I didn't wear and then yammy fair. Now, will be also in yammy fair. Said will come Isaiah 57 verse 1 was so training in Iraq. More be a function of him while Fanny Papa or call me. Was so call me. Was it company of a way in the train or pass through GMO or pack of me? Mamma can come on me society. Isaiah 57 verse 1 was about training in Iraq. How many catches a duck over Iraq every 2 years? Then I didn't obey you for France. You won't be as I see was to Bayra. Would be Bayra. One more for the Bayra. Who stick at the Bayra. When they were now the Bayra. As I see was we had transferred down. We are home. And the pretty must not obey the free school. So, woman in Ria, Yana Fusa won't fear the brave. Yama me fear waha. We did patent na me. E mo bread mo ha bebre. Na so ni nyina mo no, nya mi shira no di patent na me. Ma me kan kama me be. Me kai odifo. Isaiah 57 verse 1. Ti adronumonson ba kono. O se otin ni yira. Otin ni yira Kristo ni ba yira. Na obi ara mfa hye. Na me obi atino a Kristo fo wu no. Yana Sunny city and one tears. Was what training to the Ira, Mobia Fashion Apumem. Now, family, my papa, and Mamma Papa. There's a member no difference for more. Memma, a member, I am not betrayal. Obey just like him, so I'm not betrayal. Was what fun member Papa, quiet as a member Papa. Now, Mama Pia Fashion Apumem. Ni Papa. Bema waya bema papa. Nyame so afa no na ade de ko. Enti mo bia function na ko me mo. Koi. O se o fa very papa ko a obi anti ase. Se boni a ebeba no anim. Ka o ba hia se ne trene ni be fini mu. Na oyi o trene. Enti wa yi no nkwa no wa twaso. Enti durumre be nyame be twa wo na so. What was what pass mu twiem. Okoko me. And I mean, I want to say, I'm in Frawas with you. What breast one, a brand so dear when I'm frail. Did you kakra? Amen. A brand son. Name of a brand son, one Frawas with you. A true maybe our any pet to me in a true baby. Not on one cassa or down or preview. Or break. Any pie mobile. What you want to be born by yourself? I didn't talk him. And one super want to miss us, Ring and Miss Ophelia Radia Castle. Because for now, war bread. A do remember them with Siam Crampo, Sraman, second Yaman friend. As one of them ransom, not at all. Be beer with any power, this will be the one. What power? I'm what they must. That's the ransom. Or the four. The bedroom ready. Nothing in your home, so tough, who said you. A bedroom ready. Nothing in our home, dear, dear, to Matiano. That's what tea. Not a brand so much. A brand no, a married. A married.
Utu come from about bring up utu say every family. Eyawa. Amen. Eyawa. Eyamere. Onyame hu yamabo. Kan ye dwuma wo de wana wa ye no na ko ho bi 2 hours na wi. Oh, enipa yamabo. Utu sa ho ade na sa. Na so akoni ji ni asase we so nte wo sa wo ye. Utu be ni wa ho mi o. Edwuma nka wo mranti pre ko kina ho a. Oh. Obi tumi kwa edwuma ko Saturdays nyina Sundays ko nya wo be ko. Enso wan tipre ono madro bia ene wonno twa wo pa mo hia. Ene wonno twa wo pa mo hia. Express bibia wo mere. Dear dro no odofo me kanfo Kristo ma. Ewuo ne de wo ye de dako wo be ko. Na bisa se wo ko ni se. Na ehene na woko metini bi firi so ai ka kire se twro se enhyirani amufu a wo wu awurade efiri se yi koi honhom no se amen woko home etidi pa nyina de wu woko home ana wo bi se ni pa bia de wu woko home ebi obere cause one koni ya esa kontro mu ebi bere pa o so wa bro kire kro na ebi amen. Asasi we so de mpesa woti ase ne se o me pa de ebi ni asasi we so etu ukoso abra kosisa odo nzedui ebe kopo ne apada katia fie bi ne do wahyem hwe u yesie wa ono asasi no ba bi yetu ye do wo hye wo fie compound house no kra no eso sene ba bi ye do wo wo garden mo kra so sene bo Ose nipa ya mobo. Wa princess ne ko hosa. Wo wura krom ha kra da ya na awere hosa. Mi gina wona se de adaka ni hye ma se nkom. Wa mo pese be se ya saase o nti. Ti etu ni fia ketu mi pepe. Africa ye timi tua ne nipa gina mu. Aha de wo nya saase ne sa. Amen. Enipa ya mobo. Enso mi kasa wo manse. Esi wa profo de timu free. Titra kondu for ye bro. Me kanfo Kristo ma. Se nyame ato nsem no wahira wa ma wonenye pa na enche obi chane nyina ho. Me de nyame jawo. Erade nhira wo. Amen. Wasama ye papa sanse. Erade afanemu atuyafo bebroye sanse. Enipa onche ewa asasi so eniti mama yedodo ye ho DJ maye nyumba akona yetu aso ajo chaba pasem ewie so a yeli abushira nyina bebo na yasa asi onyankopon ani monya editi papa na me ko ba bia twe ede ejimade ni so mo kra
yɛbɛto nsa afrɛ ɛda Alice Osei na ɔba bɛka asɛm baako mmienu akyerɛ abusuapanyin ɛno no Elder Badaroma. Hello. Abusuafo ahyia ha. Megyina ha nwummerɛ a megyina ha wɔ Ɔyoko abusua ɛne aduane abusua ɛwɔ Amansie East. Ɔmane mu na megyina. Sɛ wohwɛ ɔbaayɛ a ɔwɔ hɔ yi adwokyɛ a ɔyɛ Ɔyokoni ɛna watɔ fam nti abusuafoɔ no ne na yɛyɛ sɛ bi mmra na memegyina na ne papa hɔ no nso ɔyɛ aduane ni nti ayɛ Ɔyoko de aduane abusua na aka bɔ mu ɛna memegyina ha nti megyina wɔn nyinaa nam ɛda mo ase mema mo akɔ aba so na meda mo ase paa mehwɛ ahokeka a mode ɛba ha meti ha yɛ mani kɔ round nananom meda mo ase paa ne sɛdeɛ mobaayɛ kwan yɛmfa so a mowura mu no moakyerɛ sɛ aduane abusua ne Ɔyoko abusua no ebi wɔ ha paa a modi akyiri meda mo ase adɔfoɔ a mofiri baabi ba Ghanafoɔ a mobaa ha nyinaa hwɛ akɔkaka mode baa ha no a in fact moayɛ adeɛ nyame da mo ase enti yɛnka ma ne nkɔsi tintini bi a ɛne sɛ maame a wohuni wayɛ bi paa na ɔsɔfo no yɛbɛma taa mama yɛbɛka ɛho asɛm ne ɛno na meka medeɛ bɛkyerɛ na madam ase fɔ kame na ɔbɛba bɛka ne ho asɛm pa bɔ ho wayɛ bi onyame ama ne ɛna 105 years no na wamfa ntena anyɛ sɛ meka deɛ maame yɛayɛ a ɔbɛtumi a ɔbɛba bɛka in details 105 years no asɔre kɛseɛ a maame wei wɔde me maame me a mekyerɛ wo maame aka bɔ mu ɔmo ate wɔ Amansie East no obi onim agya bɛsu no ho Ebenezer Methodist Church a maame wei yɛ ɔta wɔ hɔ yi wɔne me maame a ɛna ti ɛhokoro asɛm no asɔre si Amansie East ɛsɛ ɛyɛ big church ama yɛayɛ computer school ɛne yɛayɛ school kɛseɛ paa nti obi a onim agya bɛsu biara no wodabi abɛkɔ wode fa wokɔ sɛ Ebenezer Methodist School ɛne mesɛ Ebenezer Methodist Church maame wei Sicilia nyame ɔne hanakye me a mekyerɛ wo maame no ɔmte saa adwuma nti maame no ɔyɛ bi onyame ma no ma 105 years no wɔde ayɛ adwuma na ɛyɛ me sɛ sɔfo no bɛgyina ha no ɔka baabi ɔsɛ wɔn mu a wɔn mu awu wɔ Christ mu no wɔn mu kɔ ahogyie mu maame no wɔwu Christ mu ɔsɛ beni so asɛ kisɔmɔ and Christ beni so asɛ kisɔmɔ and Christ set far and the more than Christ asomdwie mu paa na ɔde kɔ ɛde nyame ase deɛ bɔ mpa yi sɛ nka yɛne ɛwɔ ha nyinaa no ɔse mo nnwuma bɛkyerɛ bɛdi mo akyi wohwɛ approve nnipa a wɔn ba ha se no kwan yɛ wɔmfa so ɔde ba anim a ɔde kɔ wotumi ho no sɛ wɔn mu ba wɔ joy because nnipa no dwuma a wɔyɛ no dora no a wɔtena akyire no impact a aka ama no ɛhɔ ne yɛmu no nti wɔbɛnya time na obi abɛka nti me deɛ damase medamase ɛma mo akɔ aba nti adwumadie no afei ne yɛbɛhyɛ ase na ɛduru hɔ nom a obi nso bɛba abɛka deɛ maame no ayɛ into details nti nyame nhyira yɛ nyinaa medamase yɛda abusuapanyin ase santene bi ato fɛfɛɛfɛ ɛba abɛkyia
Eye papa Chas. And then NCA. And then your brother Pame, aka Scorpio. Ono eno munyina ena wasa men's club. Pame yare na nayi. Your brother Chas so na se ayi. Enti ene men's club. Adiato money. Enti na say no moba betire odo. It is a rule santre fa atoya. A men's club. And I ever abechia abushia fe. Your brother Scorpio. And your papa Dora Ekuru ana meboa. Yes, sister Dora. Yes, and then you have abechia fe. Men's club nato and santre no. Men's club. Remember, almost say don't go to what? Men's club. I shall go to the African now. Men's life, I think this. Remember.
Scorpion. The whole A team first line. Okay, Scorpion about Cope. I am Brother Kwame Scorpion. And then another Ebekai in an attribute. Fair. Obeka Nana Abakwasem. And I'm phoning you on the Tosomi son. I ain't a cron. And then Obekai in an tribute. Praise the Lord. Tulusumai, Nanano, a soft war, and a Yanuan which I inventia, and a Wibiarasi, Yami in Shram, some by Bedru Asum, Yami in Shram, and a Masipa. Minanama Bakosem Kakri, and a Miba Bekin. Nana Advicha Efri Oyoko Abusu Na o papa soso Efri Edwiana Abusu Ewo Ajemesu Na o maami de na de Edwiamo Nana Advicha Yewo no enfie apem ahankron edunu 1920 wanya enfie oha eni enum Nana Adwecha ye obi a obon humodi yipa na emise mebusia panyini abeka ne nsem kakra na me nso me twaso abrabo a obebo ye na miki Nana Adwecha ye obi a okani nana nu nyina bom oye brefo opadiyo opeduma na Nana Adwecha starting school okosu kakra ako enim na in school time no wie ye no okosua eduma kakra na eduma ni mu no ana okohia bari me bia ye friend Nana Bedu sei ne na ye Nana wonya ne baby ko na oni ni wo mamunsia ema ahofefo ensia omusu bo humodin yipa ya Nana yo bia odoni Nana no nyina okaye nyina bom na onhibi enfrim esanse ntitie na odi ma ne Nana no no ene ne ma no obia dini huni obia so mpenu ho asem bi Nana ya okufuo oyo bia opasonko nyamso egunu na abriwa yo bia oni ni tifia donko ahomachi ka sorry ka oboni pai asiro be se gina abo pai na oboni Nana ndi no ya gba tore bi kra na ne ya ka se Nana o ma ye na enso o se e mo amutia o enti Nana no die on fa ye ni ha Nana bia ni ko wonya problem da ni manu so sa enunti se me gina ha me na ho dance a me kan se nyame emfa di prince yi nyame emfa di prince yi devil fredi di amen. Bonsoir encore à toutes et à tous. Nous allons parler un peu de notre grand-mère. Comme mon frère est venu d'expliquer, je suppose que ce n'est pas tout le monde qui comprend.
Notre grand-mère s'appelle Nana Adjoa Etchan. Elle était née en 1920. Elle a eu 6 enfants sur terre. Notre grand-mère avait un grand amour pour ses enfants et ses petits-enfants. Notre grand-mère a travaillé beaucoup dans sa vie. Elle était étudiée. Quand elle a eu ses enfants, comme des fois en Afrique, nous faisons des enfants jeunes. Donc, à propos de ça, elle a arrêté un peu toutes ses études. Elle a vécu 105 ans. Elle est habitée dans la maison de sa fille. Vu que c'était une bonne mère qui s'occupait de ses enfants et ses petits-enfants, ses enfants aussi se sont bien occupés d'elle pendant son vieux âge jusqu'à sa mort. Ses petits-enfants aussi pareil, parce que c'était une grand-mère que pour nous, nous n'avons jamais eu une grand-mère aussi pareille. Moi-même, il y a 2 ans, avant sa mort, j'étais à côté d'elle. Elle m'a bénie comme petit enfant. Donc notre grand-mère, on ne peut jamais l'oublier. On ne la oublie jamais sur terre. Parce qu'elle était beaucoup pour nous. Nous demandons à Dieu de la garder bien dans son royaume. Amen. Abrewa abakwasem ena abusuan acheche amaye nyina fefefe we kyerese onipa ewo baabi ko ade bia oye nsoso hwe na hwe ne yise enne ena wo hoden ochina nyame ya adom a wawie ebeba ye mompae na yensna urade se obema ye awie DJ wadaruma enyom no de beto aso nanso enyom we ye boaframa abushia no enyina sanse ya bekan ma me abakosem awie enunti abushia eba abidiasa enunti wadaruma ma abushia no omo enyom ne omo bisade no yemfa entoa abrewa abraba obebo ye nyina so fefefe enunti dia yesre urade ne se emfie oha ene enum yenso so ayete ha awrade enum ye bi sanse se tie na bakosem a yare enim wanyare ana ho acha why ready ane obetimi ama awusha open from ayemodia Tonight,
Only
Can
Officer Mama Abusua. Gachas, and then Abusua. I say Abusua. It's a new restaurant. Abusua, Abusua Sebo. Everyone, Mudia, Ramodafo, Omaba Kisti. And Abusua, I say Abusua. It is a new restaurant. Abo nanano nyame asofo Toulouse man ani die mu yesre mo ani die ekasa kakra yoko abusua ade atom ani
ena numre yegyina ha no mo a na yegyina ha no mo ema mia minua bema Black Charles akwasi kuradu nti ena megyina ha yi bema na due ni nsiye kafra na emu oya kafra bema kwadu ejina ha no mo a ne yiri dofo dola esanse dola ya yire pa na wale penti no esese wo hye na nimunyam ebra dola ni da kokoani esese wo hye na nimunyam bema kwadu se na se oni okasa na ase wo se ne maame prekope esanse kanye ne maami ana na ase ya konim se asante yetri adwene to asew timi twi adwene to emanidi abra wa kodru Ghana asew ya asew bamana nyame nhyiraw se wo kai de wo kwa wa ase oyema wo na wo so wo hyena ni munyam sabre brachas se enanumre ena ye nom na ase echi sikasa ye kura na echi kura wakoye Ghana die amamre ni amane ama ebusua gene fel so na so woni wose me yire dofo tulusu kuro dwe mu ane ete enti senle ukura wo maami echi kura mi na ne machi ma wo da sama koye Ghana nti mi kata mani ne madu wachi saa aha ene ye die na ha susu na ya asante aka de na ha su na ya kutu seba etina nure seba branches say o si bibia kire ne dofo amana hu say nya fie nko ene o kire do kire no o kire do kire no ba bia nti ene o yi wo do a bia kire no sister dola peda utie na tie ukunu say sani ya wo dom na dofo efre chichiri benche na ya ba beta wachi ebra uja maame kwai eno nti okutani nsuo hye ensuo hye se ne bra chance ya ga binim se nsuo hye kwa egugugu bottle mu bebe na kwa ni be ma na ni ate nyame nhira wani ate papa kono wo mfranche me okutani nsuo hye echina no pa adofo aba anopa wo be yeti bia ma wo mu ubeye opti bia ma wo mo enti okutani nsuo hye ni nyina echi okutani milo okutani mok eni ma anopa ye de breakfast or the amount say anopa ahoho aba no fa som wo mo fefefe ukuru dofo se ebra wa se bo ahoho awie no chini kwasie onim se ubekwa asori adofo nyina ba kojaw na wodi nyankopon aseda akoma no etan se wani atia na dola wo ye premani tulusu die gede wota wo obi anim dola se wo ye premani na wani atia kasa enti wukunu dofo se esan se wo ya asantini na asante fo so ye nim yakade na asante de hye bema na tikoti se obi anim otuhra asante bonwure kente adwene si adwene so esanse na asidi adwene twitoma ninti okoto kente ntoma adwene si adwene so na wode ne ntoma fufu aka ho wode ne lazy aka ho wode ne chawachawa to so oseme dofo opa de efe entichina tutu bi guso na fa koda nyame ase branches wie ye wo wie osi adofo fretiti ni benche ya aba ebejaw na wo be frakenta tutu aguso no what to dancing crime na wadofo ekoja osuso wo suso wode ntoma ahodo aka ho se wadofo a eba ya ebeja awo chantuma ni bima wo mo bia fa bi mfra na wo mo nkoja wo na ya fa nyame aseda nkoma no esanse wo wale na wale pa na wa ye yire paso ama no na wa seso ye maame papa ama no nyame hya wo be na ne da bonda so entoma ne bia ne duku ka bia ho wo wie wo se wo pa de afa ne nya sa ko
Dola we oba we neat. Na wo perfume hwade ene nti wo kuta ne perfume. Perfume ahodro nyina bi hyem. Oso siesie wo wi a tutu bi ko ho na wo fiti ko ti a wo ho agye afiefie mu. Ne yese akwasi kwadu yire ena yesi tata ya wo bai. Wo do kire yi enti sese wo siesie wo. Ni nyina wo wie. Oso obi nso bi mame ma asini mpo na ekoyi o. Asewa mi ko Ghana. O ma mi tiri mu ya me de. Asewa wo yi ne no foto manum o. Asew na ekoi. Obi nso bi mame. Be ma kwa bi se. Ni hanka chifuniye. Ya chama adofo nyina. Obi anye na momoa no. Na wonsu na ase. Na chira soso ne nyina agohim. Ne ade aseda ama Awurade. Be ma kwa bi wani ate. O say ye. O say ye. Aha de hiano. Bema ya bema. Bema ya bema. Bracha se won so wa. Wo tenten no kase no edi hu. Brachas me kire enkrofo na ma me kire na na de. Sekutu. We dia ya santia kadie. Enya wo dia ni bia. We dia santia kadie. Enya wo dia ni bia. We dia ye kontonchi akadie. Ekutu se. Brachas say. Me yire do fwe. Kwanta ya de fa. Ye di sika na e cho. Oba ma peja wuti wate. Na wukunu wa wie ni nyina wate ni ti se te. Be ma se. Oba de akwa nyina turusufu ada Roma. Oba yi wo ye mu aboa o. Na me susu e de na me de ta wachie. Na wo de aka wo kunwa egu fam. Brachas se okuta ne nsem. 3,000 euros. Check. Obi ba kasa ya ndra. E do fuma benya. Minister mo de ma be na nka ho a. Be be ka de wo wadie. Camera mo capture 3,000 euros. On est sur les yere account say na yere enfant seleka so. Nyame nhira Brachas. Be na o ya santini be ma mpa. Be ma wati ko so obi anim. Wo be ma unsinso na wa ha. Wa kyerɛ sɛ wo be ma. Oba ye ma dola. Nyame nhira wate. Nyame nhira wo kunu so ɔtaa wachi. Ɛna bi kwa ɛna bi ti ase. Enti ukunu oya wona oya waja oya obi bia. Nyame nhira wo be ma na. Oso obisanyom ama na yere dofo. Wode na yere edi asa. Enti mesra Mr. DJ. Come from our Nyame nhira. Say
Collaborate now, listen. What's up,
As you are ready, my wife. If a pass off for Nana, Ejna, Ediana this year, any Ejna, a month for wow, sha. Yo, yeah, Mammy Dola, Obapa. Sorry. No, Papa, you want to share Unia Ejna. Muntini Ejna. Yo, Sadola. Unia Mon Ejna Hano. I'm not mammy top on no. Oh, my assunte. Oh, Quaganano. Yeja, kama Maukoi. Ubedri and Sono, and now I'm Yatia says. Ubejama me kwine, kra bridgera. And I'm your Sonia and near a Diana near Equio. Yet they are Baboy and Yaquiano. Etienne, Mammy out of my Asia Mamia. Etinesia Jinaha. Yesica, Tazi Yeru. Yadi Mom, Sir Fatu Castle, a Capia Babiano, Yatawachi. I toss to be a moon. Ye be a quattro, and Janani Pia, Peso Bequedum, Yabetu our two, Yadoso, a beer to pine, a tin among your son. Yo, ye are a son, Mamma, yes, Sadola, and then Sadola Bediasa. Ah, Richmond, Abediasa, 18 years, Nene Essiano. One prayer, Yaya, dear, Tazi. As we are for, I saw the body was as soon as I did for Marie. Come on.